Yasan ahyia bie mu nnɛ. Yɛbɛhwɛ temporal science ahodoɔ binom a yɛhunu wɔn wɔ kwan so a ɛkyerɛ yɛn sɛ adwumayɛfoɔ wɔ kwan no so reyɛ so adwuma. Anaasɛ sɛ saa kwan yi wɔn gu so a wɔn resiesie so. Ɛno nti yɛwɔ science ahodoɔ binom wɔ hɔ a wɔn dwumadi a wɔdie no, ɛno nti hyɛ ne nso. Na sɛ wohunu saa science yi a woahunu ɛyɛ deɛ wobɛyɛ. Deɛ ɛteɛ ne sɛ saa science ahodoɔ yi ɛyɛ a na wɔ n'akyi no color yɛhunu wɔ hɔ ɛyɛ yellow. Nanso ɛnyɛ no nko a ɛtɔ bere bi a yɛtumi ho ɛyɛ red and white color sɛ yɛde ayɛ ɛyɛ wɔ n'ahyɛnsodeɛ. Ae. Bɔ mmɔden sɛ wo ne me ɛbɛsua ɛyɛ saa adeɛ yi abɔ mu na yɛate nneɛma bebree ase ɛnɛ. Afei nso kae ne hunu sɛ ɛnam sɛ wɔyɛ temporal science nti no ɛyɛ ade a ɛbere tiawaa bi na wɔbɛdi wɔ kwan so. Ɛnkyɛ yɛbɛyi wɔn afiri so ɛmmea de foforɔ aba abɛsi so. Ɛno nti mɛno nso ɛnhyɛ wo tirim. Momma yɛnkɔ ɛyɛ san a ɛdi kan na yɛnhwɛ nsusuiɛ ɛne ne dwumadi a ɛdie ɛne anammɔn a ɔwɔ sɛ yɛn nso yɛtuo. Deɛ ɛdi kan ɛyɛ san bi a yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ lavori. Lavori ɛyɛ san bi a sei ɛna ɛteɛ. Mɛdi kan aka akyerɛ wo sɛ ɛyɛ wɔ n'akyi no wɔn ahyɛnsodeɛ a ɛwɔ hɔ no ɛyɛ yellow sɛdeɛ yɛhunu wei pɛpɛɛpɛ. Afei nso adeɛ baako ne mmienu a ɔwɔ sɛ yɛhyɛ ne nso ne sɛ ɛnam sɛ san wei gyina hɔ ma sɛ yɛyɛ adwuma wɔ hɔ nti no yɛbɛhunu enipa a ɔwɔ kwan no so ɛyɛ so adwuma. Yɛbɛtumi nso ahunu ɛyɛ nneɛma bi a yɛde di dwuma ɛyɛ kwan so adwuma. Afei yɛbɛsan so atumi ahunu ɛyɛ mfidie ahodoɔ binom a ɛboa ɛma kwan no yɛ anaasɛ kwan no so asiesie no atumi adi mu. Afei adeɛ baako a ehia paa nso nie. Yɛbɛtumi de ɛyɛ saa panelo yi mmienu mu baako asi aseɛ ɛma afei no ama wɔn ti aseɛ ɛne wɔn hunumu a ɛwɔ fa ɛyɛ dwumadi wei ho no atumi asi pi paa. Ma memfa bere na menkyerɛkyerɛ saa panelo yi mmienu mu mfa nkyerɛ wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wohunu a wobɛhunu deɛ ɛwɔ sɛ woyɛ. Ɛdi kan wei no yɛfrɛ no sɛ estesa. Na estesa yi no yɛhwɛ a yɛatwerɛ 380m ɛna afei yɛde arrow mmienu ahyɛ bonkum ne nifa. Ɛdeɛ na ɛkyerɛ? Deɛ ɛkyerɛ ne sɛ ɛyɛ ɛkwan no bea no a wɔreyɛ adwuma no de tintin mu ɛyɛ 380 meters. Baabi a wɔyɛ adwuma bi a adwuma no hyɛ aseɛ firi ɛkɔpem baabi a ɛkɔ wie no de tintin mu ɛne estesa no kyerɛ sɛ 380 meters. Afei deɛ ɛtɔ so mmienu nso yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ distance a kyerɛ sɛ wei deɛ ɛfiri baabi a wɔahunu saa hyɛn no ɛkɔsi baabi a wɔyɛ adwuma no ne tintin mu ɛno no. Ɛno nti si yɛhunu no wɔ ɛyɛ baabi a wowu gyina siesie no a ɛfiri hɔ no ɛkɔ baabi a adwuma no ɛkɔ soɔ no ɛna ne tintin mu ɛyɛ 320 meters. Bɔ mmɔden sɛ wode saa adeɛ wei bɛhyɛ wo tirim wahu nsonsonoeɛ a ɛda mu. Saa san wei mmienu no yɛbɛtumi de ahyɛ foforɔ bi ase. Ne nyinaa no ne nte aseɛ ɛna makyerɛ mu apa no. Momma yɛntoa so na yɛnkɔ ɛyɛ foforɔ so. Yɛteɛ ne sɛ saa san yi no meka ho asɛm kyerɛ wo sɛ yɛbɛtumi ahunu ɛyɛ nipa a wɔreyɛ kwan so adwuma. Yɛbɛtumi ahunu mfidie a ɛyɛ kwan so adwuma anaa nso sɛ nneɛma bi a ɛboa ma kwan no so asiesie anaasɛ kwan no yɛ no atumi adi mu. Saa pɛpɛɛpɛ ɛne yɛhunu no ha yi. Ɛno nti momma yɛntoa so na yɛnkɔ san a ɛtoa so. Deɛ ɛtɔ so nso ɛyɛ barrier normale. Na saa barrier normale yi nso no ɛno nso yɛ adeɛ bi a ɛdi dwuma paa ɛwɔ kwan so. Meka kyerɛ wo sɛ ɛyɛ saa science ahodoɔ yi no ɛnyɛ wɔn nyinaa ɛne wɔn akyi no ɛyɛ yellow. Yɛwɔ binom wɔ hɔ a ɛyɛ red and white sɛdeɛ wei no ɛteɛ pɛpɛɛpɛ. Na saa barrier wei ɛdi dwuma bebree. Ma me mbobɔ bi so ɛmfa nkyerɛ wo. Dwuma a ɛdie baako ɛne sɛ mpo ɛberɛ a adwumayɛfoɔ ɛyɛ adwuma no wɔtumi yusu ɛyɛ saa barrier wei ɛde gye bea no a wɔyɛ adwuma no ho ɛma wɔhunu sampa saa bea wei deɛ ɛyɛ ade a wɔn ɛyɛ adwuma.
Afei nso yetimi edisi baabi a Passaggio Alivero ebetwa mu. Kyese baabi a train kwan ebetwa kwan mu no. Ewa abere a train kwan no na baa no a eye atumu no asɛe no. Yetimi de barrier we esi hɔ ema no yeyie. Nti bomoden se wo de behye no nso. Na afei wahunu se saa barrier we no yetimi use no eye saa bia bi sei ene bia bi sei. Afei nso se bia no a ye de barrier we na si no. Se yaade a unhunu wanim yi a ye taa de light kokoo bi esi so. Se de ebe ya ebeboa wo emo atimi ahunu wanim yi. Ebi nie we no ye hwe a ha aye careful mu a ano odene ena ebi a omo ye kwan no. Eno nti o se de light si so. Se de ebe ya betimi aboa wo na aso light mu ahunu se saa bia we no ye kwan no ananse se bibi ayede age saa eye bia ho. Eno nti bomoden na hye ne nso. Uduru ananse wo hu saa science ahodo eni mu na eya na bomoden se wo beto obo ase efiri se eno nso emu hia. Moma ye nkɔ de to aso. Ye frɛ no se eye corn. Corn yi no sei enete eno ni wei. Aha. Na saa corn yi no ye de si eye bia a adwumayefo eye adwuma. Na ne dwumadi edɔɔso. Eno nti mebepiepiem na ma kyerɛkyerɛm ama wanya ho nte ase. Corn yi ye yusu edisi bia omo ye adwuma a adwuma no ne bra ebedie no anase enna ebedi wo kwan no so no emmoro eye 2 days. Eno nti se adwuma no emmo 2 days ya enye yusu eye saa corn yi wo kwan no so. Se eburu 2 days a ye yusu eye de wase ye fe no se eye gomma flexible. Ye yusu wei edisi anam wo bra wei no atwe no 2 days awie no se kwan ne beto aso bi mu a ene wo se omoyi wei firi ho ye de wei esi ho. Na corn yi no eye apolisifo nso etimi eyusu wo bra accident bi asi ananse se bibi asi wo kwan so no apolisifo etimi yusu de gye saa bia ho se de be ya cars a etwa mu enipa a etwa mu no wo mommoa ense won evidence a ewo fom. Eno nti bia car bi na pin mu no car ne tail light ba kutu koto aha we ba kutu koto aha saa bia ba bia ne ma atoto no police for body say wo de saa call no ebegye ho se de be ya utwamu a wo be fa nchen na wanse eye omo evidence a ewo fom. Afei nso ade ba ko o se wo san hunu ne se saa call no yi no ye san so de gyeche ekwan mu ma afei adwumayefo adwuma a wo die no etimi edimu se de ye huni pepepe. Eno ti ye hwe a enam adwuma ni nti no eye ekwan nanka ye ekwan a ebi kɔ na ebi ba. Nanso eye adwuma ni nti no sisi no baako asi a aka baako. Eno nti o se ebomoden se ye de kɔ no bechem ye hunu se sisi de ye nyina no ye befa eye kwankoro we so de akɔ. Eno nti kɔ no boa yen ema egichemu a ewa kwan no so no etimi edimu ewo bere a omoye adwuma ene de keka ho saa. Moma yento aso ne yenko de toso bio. We ye fene se eye pre-aviso di semaforo temporaneo. We no so dwuma be na edie we eye traffic light. Na the traffic light ne dwuma die edi ne se ye hu we yi a enam se akire eye yellow nti eche se ye ye adwuma ano no. Eno nti ebere a adwumayefo egu kwan so eye kwan so adwuma no ene ye hu saa eye traffic light we. Na eboa yen ema eye yene a ye twam wo kwa adwuma mu ho etimi etwam wo abere a ye car no yempimpim mu efiri se bia na kwan no ye bienu a ebi kɔ ne bi ba doppio senso a enam se adwuma ni nti no restringimento bi ananse se stretto ye bia ba sinisa na sa destra a yetimi de saa eye sign yi esi ho na traffic light bi awo kwan no so aboa yen se de be ya ye betimi move afa one lane so aha ye befa eye one lane so ananse uno kosi so se de be ya yempimpim mu. Enu nti ebi nie saa traffic light yi eni eye temporary traffic light. You use it for temporary reasons. Enu nti call no so ne ye de agye huni na pe traffic light isi ho a aka che yen se ekwan no sisi ya de ba kon close aka ba kon. Enu nti no ye be use eye efa no nko na de akọ. Enu sisi ekwan de abaye one way a ye be use light we se soma wo a che se
wo aso red ama na aso green so ama obi emienu baako si aha na baako si no ha eno nti no eso we ma we a na wagina eso green ma wo mo so a no maba sa pepepe na emaka atimi di ahyemfie ewo eye ekwan yi so moma ye ntoa so na yenhwe eye science ahodo ka yi ne hunu se aha ye adwuma okwan no so eno nti abotre ene ntoboase ehia pa ewo dwumadie biara a wode wo ka ebedie wa ha mu aha afei traffic light na no anie ebere sign no sia na ebo yen kokono traffic light no so boa yen am yetimi emuvu ko asomdwe mu kai ne hunu se sa traffic light yi no ebetimi aye lucha jala lampejante chese eye mfimfini ha se yellow light no ebetimi alampejare aha ebetimi abonani sa enu nti ebia wo hia question bi no waka che wo se eye sa traffic light we yebetimi de lucha jala lampejante esiso a eyampa aha yellow no ebetimi alampejare sa nti de bomodin se wo be hye no so na wodi atotirim se wo hia bibia etesa afei de etoaso bio eye catero chiusura così destra kire se ade a sa sign we kire yen se ebra ni ye hye kwan na se no na ekwan no two lanes sa black and black we na kire se ekwan no lanes così no na ye duwe na ye mienu a ba ko bonkum ba ko nifa nanso ye hwe red ye da ha ye a kire se danger bi ewo ha kire se ebra o mo ye kwan no stretto ya restringimento ekwan no emu apua afri eye nifa so a eba enu nti wo a wodi eye saa lane we no so no kai na hunu se wodi ani kulusu enu nti bomodin se obedwene eye lane no a ewo mensa bonkum yi so no enu nti sisi ya de ekwan na afri mienu abaye baako ahye wotirimu saa enu nti saa san yi no eye ade e betimi de panelo yi bi etimi ahye ase chese ye de to ase a na emu hunu se 320 meters no ade ekwan no ebefiri mienu aba baako eno nti fa hye wotiri se mirika bi na wode a wobeti wo mirika so na afi no ato obo ase sere ye be ya wobetimi akohye bonkumfo eleni mu bi ewa abra onfa wo haw bia emma ekwan no so moma yanko yanim eno nti sa pepe na tie ye hwe a eye ebere omo ye kwan no omo de sa san ye si ho a ere kire yen se sa pepe ekwan ni mu apua eno nti no ye nyina ye bomodin afa ha eno nti ye hwe a ye hu science ahodo bi no a edi dwuma wa ha ema ye nchechiremu edi mu aha eno nti moma ye nto aso na ye nko eye next sign afi moma ye nto aso na ye nko eye next sign de to aso biem so eye segnare eye cantiere mobile constructoria aha ye tie ne se sa sign we eye sign bi a mebenya abotra kirikirimu efiri se eye mienu bonkum de ena nifa de mede ne beba fom emo ate ase kaide hunu se sa sign we egina ho ma se ye adwuma na sa sign we nso ye betimi de asi eye bankina se bia no a ye gyato ekwan no nchen no sa bia ne nipa timi fa ho ma ne yie sa bankina no ade a yetimi ede sa sign we isi so ananso se yetimi nso edisi eye ka bi so ewo bra eye adwumayefo eye kwan no mu adwuma mamemfa eye breakdown emrew ewo sa signal imienu emu yen sha ase firi bonkum ene na ba me anans yen sha ase firi bonkum ye tie se ye hwe sa bonkum yi dia ye hu se lanes no na ye 1 2 3 na ye 3 lanes nanso enam se bibi asie red one ye wa hai ye se bibi na asi ni ye adwuma bi se yellow na wa akiri adwuma bi a omo ye no wo kwan yi so no ama lanes a ye 3 no sisie de emu apua ema eba be yetu eno nti hye no so ne hunu se wo a wodi eye sa lane ya edikan yi so no hunu se o ba beka eye wona odi ha ho eno nti hye no so afei sa sign a etoso mienu a eno nso ewo ha fita da ho yi no so me be kirem de wo ha no eye lavori se de edikan esua no ye hunu pepepe na ye hwe a
yɛde yellow bi ato ha saa yellow yi lucha jalla bi a ebe lampejare ede ama yɛn ɛbɛbɔ n'ani ede ama yɛn a ɛbɛkyerɛ yɛn na ɛbɛma yɛ visibility no atimi adi mu ɛbɛma yɛhunu yɛnim yie ɛhunu sɛ saa sign bi ɛwɔ hɔ ɛno nti ɛbɛtwe yɛn adwene aba saa sign no so afei yɛhu 500m kyerɛ 500 meters a saa 500 meters no ɛkyerɛ yɛn sɛ every baabi a yɛhu saa sign yi no ɛkɔ baabi a ɔmo yɛ adwuma no ɛyɛ ade a ɛyɛ 500 meters ɛno nti yɛmfa nhyɛ yɛ tirim na afei yɛwɔ mmirika bi yɛbɛte so a yɛbɛte so na afei no yɛhunu sɛ saa bea no yɛyɛ adwuma wɔ hɔ nti no nneɛma bebree wɔ hɔ a yɛnyɛ na ɛde amfa ɔhaw bi ayɛ dɛ amfa ama moma yɛntoa so ɛno nti saa pɛpɛɛpɛ yɛhunu sɛ ɔmo yɛ adwuma wɔ kwan no so nti no ɛba a yɛbɛte yɛ speed so yɛbɛdare presidents a yɛbɔ mmɔden na afei no yɛato yɛbɔ ne afa 1 lane mu anaasɛ bia 2 lanes mu na atumi aboa yɛn ɛmi adwumadi a ɛkɔ soɔ no atumi akɔ so asomdwie mu afei wei nso ɛyɛ sign bi a ɛfɛ no sɛ passaggio obbligatorio per veicolo operativi ne nkyerɛkyerɛmu ne sɛ wei ɛkyerɛ sɛ bea a ɛhyɛ yɛn sɛ yɛmfa bea a ɛhyɛ yɛn sɛ yɛmfa na saa sign wei no ebetumi ahwɛ nifa so ebetumi ahwɛ bonkum so ne nyinaa ɛyɛ adekorɔ ɛyɛ ɛnhyɛ a ɛhyɛ yɛn sɛ obstacle bi anaasɛ biribi ablock yɛnim ha sɛ ɛno nti yɛmfa nifa so yɛnyɛ dɛ yɛnkɔ anaasɛ yɛmfa bonkum yɛnyɛ dɛ yɛnkɔ ɛno nti ɛbrɛ a ɔmo yɛ kwan no biribi asi wɔ hɔ anaasɛ sɛ bi a saa bea no hɔ no ɔmo yɛ kwan no anaasɛ mpo no kaa bi a ɛyɛ kwan no ɔmo tumi de sign wei ɛbɔ kaa no to anaasɛ ɔmo de si kaa no so ɛkyerɛ wo sɛ fa bonkum anaasɛ fa nifa na woba w'anim a wokɔ a ɛnyɛ yie ɛno nti no bɔ mmɔden sɛ wobɛdi ɛyɛ saa mmara wei ɛso saa sign wei yɛtumi de si bankina yɛtumi de si ɛyɛ kaa bi so a ɛyɛ adwuma yɛtumi de si kwan no mu bia a ɔmo yɛ adwuma no ɛma biribiara ɛtumi ɛkasa kyerɛ yɛn kama paa na ebi nie mama yɛnhwɛ wei no ɛkyerɛ yɛn sɛ yɛmfa ɛyɛ nifa nkɔ nti wei yɛde si kaa so no ɛna ɛkyerɛ yɛn sɛ yɛmfa nifa nkɔ yɛsan so de light anso akyerɛ yɛn a point de akyerɛ yɛn sɛ yɛmfa nifa so sɛ ɛba bonkum a bonkum so light wɔ hɔ ɛno so adum na ɛno so akɔ hɔ akyerɛ yɛn na ɛkyerɛ yɛn sɛ yɛmfa bonkum so ɛno nti bra adwumayɛfoɔ ɛyɛ adwuma no wɔtumi de saa deɛ ɛdi dwuma ebi ne na mesan so kyerɛ wo no sɛ ebetumi akɔ bonkum ebetumi akɔ nifa wei nso yɛ bonkum deɛ a yɛhwɛ a kaa no a ɛyɛ adwuma no etwitwa ɛkwan no mu ɛyɛ lane ɛyɛ ade a etwitwa lanes no kama ɛno nti ɔmo yɛ adwuma na ɔmo yɛ adwuma no nyina faako ɛno nti yɛde asi so sɛ de bɛyɛ ɛkɔ nyinaa no na ɛkyerɛ wo sɛ ɛyɛ fa ɛyɛ bonkum ɛkɔ wei ɛnyɛ sɛ wusan kaa no ho wei ɛnkyerɛ wo sɛ wo yɛ so paa so ɛno nti hyɛ no nso wei sɛ ɔmo tumi bisa question sɛ so wo saa sign wei a ɛkyerɛ wo sɛ yɛ so paa so ɛwɔ asinistra anaasɛ adestra no okay mama yɛntoa so na yɛnkɔ wei nso ɛyɛ preavviso di deviazione temporanea wei nso ɛyɛ deviation bi a asi ɛwɔ kwan no so deviation bi a asi wɔ kyerɛ sɛ kwan no ɛnam adwuma a ɔmo yɛ wɔ kwan no so nti ɛkwan no sisi de apae anaasɛ aponto no akɔ akɔdi nifa ɛno nti sisi deɛ wokɔ straight a ɛnyɛ yie firi sɛ yɛyɛ adwuma wɔ hɔ ɛno nti obi a wɔba biara no ɔmo mmɔden sɛ ɔbɛfa ɛyɛ nifa so na waponwan no abɛsi mu ansa na watumi akɔ ɛyɛ Novara ɛno nti sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ Novara bɔ mmɔden sɛ obɛdi saa mmara wei so ebi sɛ kwan no yɛyɛ ɛkwan no na deɛ teɛ ne sɛ yɛwɔ adeɛ baako a ne sɛ mmienu bi a ehia wɔ ha paa tie ne yie efiri sɛ ɛyɛ ade a ɛbɛboa wo yɛhwɛ a saa san yi no na sɛ ne yɛde ɛyɛ 2 kilometers bi ahyɛ hɔ a yɛsan so de arrows mmienu ahwɛ soro meka kyerɛ wo sɛ wo saa arrows mmienu yɛ na ɛka kyerɛ wo sɛ adwuma no tintin mu ɛna kyerɛ wo nanso saa particular sign deɛ ɛwɔ ntiase foforɔ a ɛsan de ma wo yɛhu sɛ 2 kilometers wɔ hɔ na yɛde arrows yɛahyɛ soro a ɛpa kyerɛ yɛn sɛ ɛkwan no a apai abɛda nkyɛn no ɛno mbom tintin mu ɛna yɛ 2 kilometers no megyere sɛ wate mase paa ɛno nti sɛ wokɔ Novara
Enam se ye adwuma nim ti no ekwan no asesa a abedi eye bom nifa so. Na ekwan no asesa abedi nifa so no ne tintin mu na ye 2 kilometers. Eno nti wo be yisu 2 kilometers na de asvoltare eye a destra abesi eye ekwan ni mu. Ba modern na hye nso. Question bi betimi aba se we na kire wo se Lavoro no ba bi omoye Lavoro no ne lungo na ye 2 kilometers. No. Eni kwa se yesi ne mom no we eye deviation no eno nti no we no eye lunghezza della deviazione na ye 2 kilometers. Ba modern na hye nso sa. Me ba modern se me kai yo se we eye Guida Contigia me the Italy driving school no baga na kasem wonda honti ase. Ba modern se obefrɛ me wo me number wo ase yi nyina eso. Na afi ye di nkomo na wabɛka me class no ho. Na ma kyerɛkyerɛ mu ma wonya honti ase. We ye bo ne tawuni o. Oba class a na obehunu di etua mu. Mama yenko na afi no. Yenhwɛ enu nti sa pepepe Novara emra ye kɔ no ene emu se sa deviation san bia ba ha. Na afi no mo de passaggio obligatorio abesi wo se obia amfa disi eno nti obia amfa wonti eye kwan na control abesi mu no enu mu na tintim eye 2 kilometers de wa ase ha ebia wo hunu ye na so sa pepepe na tie efi se de wa ha no enu ane wa ase ho kire wo sa enu nti ye momoden na ye nto aso na ye nhwɛ de to aso nso we nso eye deviation asa aba bio na we ne de deviation na aba no ye hwɛ ha se ya ye was 70.00 chese 7 tons kasa womumudro ebro 7 tons nyina na ebro 7 tons nyina no enya de ombetimi ayde afa eye street enu nti kasa omumudro no omopeza no massa no esuperare eye sete tolerate nyina no omuntimi enko street enu nti no mbomodin se omomfa eye nifa so emfa nko chane nso afei hunu se kasa womo emudro endru 7 tons na afei eye 7 tons so papepe de omo betimi afa street e de akọ na saa eye san we tari si baabi a ho eye bridge baabi a ho eye bridge bi da ho saa no ebi ti se we o de memfa we no emfa nkasa na nso se ye hwe we ya saa papepe kire yen se bia bridge no study omo ye no wait o se timi fa so ana se bibi nti because omo ye kwan no yellow da se nti omo ye kwan no nti bia bridge no ne pesa no ntimi car ebro 7 tons nti na ha ne ye red no nti no car ne mudro ebro 7 tons no bia na bridge no ntimi sisi a nti momodin se mo be zbotare mo bomodin se mo no mo be fa ye ka ne se ni fa so na abisi kwan ne mo enu nti sa pepepe ebi ti se we pepepe na ka kire wo no enu nti ti ehu a hunu se kasa omumudro no ebro sa na mo bedu sa adwuma no na abo ma bibia etimi ayekama afei dia toaso nso enie woyɛ direzione obbligatorio per autotreni e articolati yetia ne se sa sign we yehwa blue na da ha no we de obligo sign nhye de mayen na saa nhye yi ekọ de amakasa mienu a omoda ha yi womo ye autotreni ene articulati womo mom na hye won se omo modin so mo beko straight nhye na de hye won se mo de mumpo se de tie bia no ekwan no mo mfa straight na monko nhye na de hye won enu ti se wo obi a wo twi saa cars yi bia wo twi saa cars yi bia bo modin so de be hye otrim se ade a modie mo beko straight enu nti fa hye otrim pa na entimi emwa we no enye cars nyina na eka chom so monko straight nemom solo cars a omodi ahye ase no omo na enko straight enu nti autotreni ene articulati omo na articulators ne cars no omo na omo modin se omo beko enu nti sa pepe bi ni we dey mi se careful ehwe science de wo ha na emi se careful nenso me dey gina ho ma wo hunu se ampa mo procedure this direction mo modin se obligatorio mo mfa sa kwan we so emfa enko me dey gina ho de mai mo ma yenko ye to so bi direzione consigliata
Direzione conciliata. Wei nso ɛyɛ sign bi a saa sign wei taa de si ɛbere a wobɛduru ɛyɛ encroach bi so. Wobɛduru ɛyɛ nkwanta bi so no. Ɛna yɛde si na ɛka kyerɛ wɔn sɛ ɛyɛ cars a ɛyɛ autocar cars na wɔn mu duro ɛboro 3.5 t 3.5 tons no. Wɔn mmɔden sɛ wɔn no wɔn bɛ conciliare a destra. Ɛno nti wei ɛnyɛ nhyɛ na wei no ɛyɛ recommendation anaasɛ yɛn kɔkɔbɔ kaibɔ na ɛde ma wo sɛ cars a mo mu duro ɛboro 3.5 tons nyinaa no mo mmɔden sɛ mo bɛyɛ de mo bɛfa nifa na makɔ. Ɛno nti wei nso yɛhunu ne sɛ ya na cars a wɔn mu duro ɛboro 3.5 tons wɔn mom ɛna wɔn conciliare ɛyɛ a destra ɛmfa nkɔ. Ti sɛ wɔn mu duro no sɛ ɛmboro 3.5 tons a wobɛtumi akɔ ada direction bi a wopɛ biara. Na wei nso ɛnkyerɛ sɛ cars no nyinaa na ɛmfa ɛyɛ nifa so. Ɛno nso ebi wɔ hɔ mo kɔ straight, ebi kɔ bonkum, ebi kɔ baabi a wopɛ biara wahu. Na mmom no wei ne yɛ cars a hyɛ aseɛ no nko ara ho asɛm ɛna ɛka. Ɛda ase. Afei sɛdeɛ mekyerɛ no pɛpɛɛpɛ ɔho. Sɛdeɛ mekyerɛ no pɛpɛɛpɛ ɛna yɛhunu no ha yi. Wei ɛyɛ deɛ mede gyina hɔ de man sɛdeɛ bia wɔn te ase betumi adi mu. Ɛno nti cars no yɛhwɛ a akɛseɛ no nyinaa no ebi ɛfa se sɛdeɛ ebi nso yɛhunu no ho apɛpɛɛpɛ. Ɛno nti noma yɛntoa so. Afei wei nso ɛyɛ cartello di uso così disponibile. Ɛno nti wei ɛyɛ così disponibile a ɛno ɛkyerɛ yɛn sɛ ɛyɛ lane a yɛbɛtumi afa anaasɛ kwan a yɛmfa so a yɛmfa lane so ɛyɛ così no yɛnyusu così no ɛso. Ɛno nti moma yɛnhwɛ na menkyerɛkyerɛ adeɛ ho nkyerɛ wo. Yɛhwɛ ha sɛ yɛ a yɛwɔ cars nketewa mmienu, baako bonkum baako nifa. Kyerɛ sɛ cars nketewa mo betumi afa bonkum betumi afa nifa sɛdeɛ mo pɛ biara. Na cars a wɔn mu duro ɛboro 3.5 t 3.5 tons wɔn na wɔn ntie ne yie. Car wɔn mu duro ɛboro 3.5 tons biara no bɔmɔden sɛ ɔbɛfa wei so ɛyɛ obligatorio. Bɔmɔden sɛ ɔbɛfa nifa lane no ɛso. Ɛno nti car wei no ɔnam ha no kɛseɛ wei no ɔnam ha no ɛkyerɛ sɛ ne mu duro ɛboro 3.5 tons nti na ɔnam ha. Na deɛ ne mu duro ɛnnu 3.5 tons anaasɛ ɛyɛ pɛpɛɛpɛ obetumi afa lane wei so akɔ. Ɛyɛ bonkum so akɔ. Na saa ɛyɛ così disponibile yi no wei no ɛnkyerɛ wo sɛ moto ntimi mfa ha. Ɛna nsan so nkyerɛ wo sɛ other cars nso ntimi mfa ha. Ɛyɛ ade a wɔfa ha na mmom no ɛntikyɛmu ɛna aba mu. Kyerɛ sɛ wɔn a wɔn mu duro ɛboro 3.5 tons deɛ yɛhyɛ mo sɛ kia ne ke anaasɛ sɛ ɛkyerɛ mo sɛ kia ne ke momfa ha sɛ ɛyɛ obi sɛ kia ne ke madam bi kasa no menti aseɛ nso meka bi. Ɛno nti saa pɛpɛɛpɛ. Ɛno nti bɔmɔden sɛ wobɛfa ɛyɛ a destra. Wɔn a wɔn mu duro ɛsuperare ɛyɛ 3.5 tons wɔn na wɔn ɛmfa ha. Ɛno nti saa pɛpɛɛpɛ ɛna tie. Bɔmɔden sɛ wobɛhyɛ no nso na wɔhunu sɛ wɔn nyinaa ɛyɛ ɛbea a wɔn yɛ adwuma ɛna yɛde saa science wɔsisi a ɛbɔ yɛn nkɔkɔ. Wei betumi de asi ɛbere a wobɛdu nkurɔkye obi anaasɛ bi yɛde saa na atumi akyerɛkyerɛ ɛkwan a momfa so a monti bi ɛnante. Saa pɛpɛɛpɛ ɛna akyerɛ wɔ no. Yɛhwɛ a ɛyɛ cars no akɛseɛ no wɔn nyinaa bi nam ɛyɛ nifa. Akɛseɛ no nyinaa ɛnam ɛyɛ nifa so anaasɛ bonkum sɛ deɛ osi bi hunu no biara. Ɛna afei yɛhwɛ a akɛseɛ no bi nam ha ɛna afei nketewa bi wɔ ho. Nanso nketewa nko ara nam ha. Saa pɛpɛɛpɛ ɛyɛ ade a ne nyinaa no ɛboa yɛn akyerɛ yɛn atwe yɛn adwene si ɛyɛ deɛ ɛkɔ so ɛso. Ɛno nti così disponibile bi na akyerɛ wɔn kwan momfa so a wɔn move cars no anaasɛ cars no ɛmfa kwan so. Ɛno nti na ama obiara nso ɛnam sɛdeɛ wɔnam no. Ɛno nti moma yɛnkɔ anim na afei yɛnhwɛ deɛ ɛwɔ bi. Yo abusuafo yɛduru ha. Wei ɛyɛ paleta. Na saa paleta yi no ɛyɛ ade a ɛdi dwuma bebree. Saa paleta yi yɛ paleta bi a yɛtumi ɛde gyina bea a wɔn yɛ kwan nye de direct the movement of traffic. Sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a cars betumi akɔ aba ɛwɔ asomdwie mu ɛwɔ abere a wɔn mpempem mu. Ɛno nti ɛbea no sɛ ebi kwan no ɛmu ɛyɛ epu a na afei ne kwan bɛyɛ kwan korɔ no cars no wɔn kɔ a wɔn bɛbrɛ. Ɛno nti obi tumi kura ɛyɛ paleta wei a obetumi ebi na paleta no ho ɛtɔ da bi a yɛ baako pɛ anim no red and green. Ɛno nti wɔde red kyerɛ so red ne kyerɛ so na wɔ stop. Green for no ɔmo na ɛba. Ɛtɔ da bi nso a etimi yɛ two
green baako red baako ɛno nti opagya green de kyerɛ wei mu a na mo bɛsen opagya red de kyerɛ wei mu a na mo gyina saa pɛpɛɛpɛ ebi te sɛ de papa bi ɛyɛ no wɔ kwan yi so ɛ saa papa yi ɛyɛ no wɔ kwan yi so a yɛhwɛ a ne palette no deɛ ɛyɛ baako pɛ green na ɛwɔ no ho ano ɛna afei red ɛwɔ akyiri sɛ de yɛhunu no ɛno nti saa pɛpɛɛpɛ wɔde kyerɛ mo so a wɔyɛ Italy ɛno nti wɔde kyerɛ mo so a na kyerɛ sɛ yɛtumi amuvu na cars no bi agyina ne bi ba sɛ de bɛyɛ a ɛmfa chaos biara ɛmfa mma kwan no so abusuafoɔ wei ɛne ɛyɛ science ahodoɔ bi a yɛhunu wɔn wɔ kwan so a ɛtwe yɛadwene ebesi so sɛ ɛkwan no yɛyɛ so adwuma kae ne hunu sɛ saa science yi nyinaa no wɔboa ma kwan mu nteaseɛ ɛne kwan no sɛde bɛyɛ bɛtumi ayi so no wɔ abere a wɔhaw biara ɛne accident biara ɛmma ebɛtumi ɛdi mu medi ne bio ɛyɛ Guida con teacher wɔmɔden sɛ wo ne me ebɛsua Italy driving school no abɔ mu na mede aba Ghana kasa mu akyerɛkyerɛ mu anya ho nteaseɛ na wokɔhyia question bi a wode Ghana nteaseɛ ɛne Ghana nyansa ne ne hunu mu de atwerɛ exams no apaase kame ho na va yɛnsua adeɛ emom fa me number no ne frɛ me na menhyehyɛ ma na nso ba class ne bi na yɛn nyinaa no afei nko na wie no na yɛtumi agye yɛ lances no asomfie mu Guida con teacher nyame yɛ adom a yɛbɛsan ahyia bio nyame nka ho adios